na ye wo na so e wo ni bi ha oti ana etwa nsumu kakra na nsumu nyina eye wo ja obia bewu wo asase so na so e wo ni bi ha oti a eye ya na no ya ante na ahwe ya asem esi wo ho no asem no e ahwehu yi papa na so odi mu nkyiremu a wankasa kra wonso wani ase bebo ni so se toto a wode ntuma bo ya ekwentua me wi a me ko hyeko na ho esu because asem we anu odi betumi ato bia bra yi obetumi aye me nua me bra me kunu yes sister enso asem ato na anu odi message be like Attention TV no subscribe Attention TV no asanso ahye na adoma na e wo no special aponchi so kakra na ze na obenya notification bibia ekoso e wo Attention TV na wonso wahwe ne ekoso o my Ghana enne ye wo Kumasi say sometime oyirepa efutuo obi wo ho ansem no bi wabusuafo de chichiro ko a na wonya kamafo anase boafo bi a ne ye de akosi anti na ahwe ti se ho na kwa se ho last stopper wajaji asabdi abutoye mu se base die na anti na be ne kama ma ye hu akwala an papa anane maame na chese ye twaso ewa brabo ye nua ba eye root e de ne nsem akoda anti na ekwan ye fa so a ne kunu wi na wo hwe nchiremu a root chirim na anu o hye kakra wo hwe ma wo se ne kunu eye week ne ma sada ne Monday ne Saturday pe ne kunu wanya eye Canada visa ko eye Canada ko bobra na visa ne nso ne edi tintim eye mfie ba ko ensia na tese ne kunu nya 6 years eye visa wo Canada just wo di Canada ko ne aba na nkabrabo no anka ne yie mu ano no ne brother so ne kunu esi ne ho dododo no ekosi wuku ada na pa no na ne kunu sebi wato na nanom e won sie do na wotie ne kasem wo se yare no koso na ne kunu esi mane mbo ne maame amane ne maame efa mu friend echi ne maame se wonne kunu yare wan friend na anka nche na emu won hwe na wan fa ne kunu efunu amfa mre no ayese de busuafo ene ne betwi pa se sie onua be o ti ni su e wante na message o do comment be ba antina wode ensam no e doso maye kwa antina ahwe ne engotie enchiremu okunu ani e de ntoma abone yam echichiremu awo orepa futu maye ntimrasia root nyedri ye frame adwa se wa root yo me te worry pacho ewe de otemeka bone kwa so na mde nam eye mikunu ya ofori sana dodo na anim no but na hotedin di super ena obi adinim no na 20th May ena menene wo ho onyale enya hwe ena ne bra akwa akra ne na ire ebesla no ma omudidi omo nkoma ena ne bra ne sle kwan se okọ na de achi a obeba nti ade achi na nwumre no Monday na nwumre no ena o se ne yematim nti wonu maduro ama ne yem asane nti na homache no ena me hu se o premise adwo sorry nti me pagya mitina se wa edro na fa ne yem ama na rane egu ne ho egudan mu onyina ena mka so onko hye bath house na meba ba hohoro no ti okọ hye bath house no ena me ba ho ti me ba ho no still na another so rane ena me ma ne hye shawa na se ombu nsongu no ebi ebeti akọ ena so we edro green yellow green orange and bibisa onoma e fa ne sen ebejai na me nkwahwehwe ma no ti me koye ama me hu enti kwensi no ena obai se adwoa me pese me butu wo kakra ena me ma ni butu mi so ni ma ni butu fom te ya kaka no se adwoa so mi mu na menda ye se de asa ateko ena me teko me so ni mu na oda ho enti eya kaka no se adwoa fa pe o ma me ebia e ba ntente ma na matena so enti me ko fa pe o no de ma no te ya kakra no ena sa kan no enti no wa anya fast e se go fom ena msa e de no ko ba 1000 na bepepa e de mo ho enti na nopa ena ono so sori bia odidi anopa ansa na wakọ adwuma enti no anopa no se menka kokoma no teche no se da bi koko ne kwa dompe menye tima no enti na mesoma wo foforo me ma me wo menchen enti ye na oye na mkache ma me so onye tin ne ma na memfa ma mikunu to wie ye no se memfre no na ombenum tin no enti me frɛ no no one na down for fifi gina phone ne so edin komo kache fifi so ombra sa Tuesday na fifi ka sa okoye bibi nti obeba ho enti no ye wo ho afifi amma
enti oho no sole bai no betina etin no to bai no se adwoa ma asema so daye asema nso daye na efene sei papa bi beka che me se minwu na nipa miense bi pese omukume but minwu to yes obebo omudin na ena ne yem sa aka no ena okora bath house into obaye no ye refi ena ono so ansa anka ewie ti menene te ho a me kuno ye madamfo do onimme enim nu no ohumi a obehu se me kunu nie ohumi kunu so obehu se me kunu nie na me wo ho ele fe ne sei me hu sa ne kasa ada no se adwoa me noma omo de me noma ni free abroche ba no container no aba ana mse be me ode asem na wo ka ne sa no ti na ma me so hye kitchen ya de no se adwoa there be the wa be ma ya wo kasa no enye me de enti me ko 1 hour fo ama omo de be ma ya ko gine ma bompaye na ma me ko na e kam na me friend ne bra e wa kra no no so aba dey no Monday no ma anko na me friend am say big man pa cho baby awo bia bla no de be ma ya wo ye no enye me fe na big man and the 30 minutes na big man buy to buy no be no super me ya ko hospital no be ma ya so wonko na so be ma ya yanko vita o machi mabo wa so wedding and o say mama me eyi na ebeko na ne bra ko chini pa aduro bra no na o say eye kakra ama ye neighbor mesum yusuka tu ti wo de ba akoma ye neighbor say wonchi na ye neighbor no so ka say ama ye neighbor ne ba wonti oba no say na enu ame no mienu nyina ye hwe match a wo dindindin na de ne de wo da form ano se ne yem ono maduro bi ntina aka no ama neighbor no kra beje ka kin ba ko de ekoye enti emu wona ne bra ne neighbor ne ko no mkoto aduro ba neighbor na amba bi ana neighbor ne de aduro ne look said baaye enti omo de baaye no ana onom ye enti onom ye na ne bra say root my friend maame na ye friend maame a na ne maame mo se bia oyale na me se me kra maka ye se ye friend maame na so edin oso ma ye friend maame enti na me se big man me slow minim de wo musifa ne meti enti me slow friend maame ena big man friend maame to friend maame no na ne maame so friend bofo tu bofo me ensa ma maba me hu bofo na ne maame tu no sa friend ni nua boy ne se onambo hu baabi enti no koya ado ofri ho obeba ne nua na ama de me hu ye omo sa friend ne bra no minim asem omo kan omo amba enti me wo ho na ne maame ne fa phone frem no se who root bema ya oyale no wan kan chile me na owu a udi ne funu beba fia ha etina me gina phone ne so man kasa me gina so sa no kate phone no so o tubo for me ensa ma maba o ye fi onti me direct enkrofo no enti me ma me phone enya alert na mse mate e ho na o kate phone no ti o kate phone ni we na me kunu ayemle ontime nkeka no obi ana no ho ade ama yesofo kula ba ama na sole afa akonwa ama na tsena so afi me kunu time nkeka no ho e na ofre me ma me se me ma me emfa ne nko anim ono nkoje mframa enti yade ne ko tena anim ho no e na okache me ma me se me ma me busan se eja ya o hefa na ye o ya o se ma me ye mbompa ye ma me enti no ohwe kwan ne ho saa yeso ye fie na wo kwan ho to ohwe kwan ne ho saa to ye na ma me bompa ye ma na ma me se eja ya my young hospital and I'm my car me be so ni movie se me na me kunu no omo be so be hu na de jim ti me fa ne ko na ko share na tade enti me share ne down we na ni mo ayedu and I'm a friend me ma me so me sle no be bo almost on be come ho ne share ne top and I'm me buy ti ye we na yentimi mpagya no ana ye friend ne bra na yeso no dem no so be kan ye ti di ni free bedroom drew hall na asa ne na sensene ene ye ne kakaka de ne ko efa ne se animu ho te de ne duru animu no ja ne ho to fo te de ne duru animu na ye fra amanfo se omumbe so ye mu na ne bra ne diri mika bai no mbe so ye ni ntimi no ene ye deda na nipa e bai no mbe so mumu na ye de ne ko ntina girl bi so ye ho ye nurse ni no ga se root bi enenum na ho mi gu nenum e se ma ho se ne ho me no asisi so nti bi enenum na ho me mo kwa ho mi gu nenum a na e de ne tina kam ne ko ye enti ye ko no ye du hospital no msimi ko gini fo dambla enti me ko ye ena ma me so ne nua no so de ne ko e frene sen emergency ho ti me wo ha na
lady ne buy say so ye ombeje any folder emba enti na maame fo bi so ewo ho omuhom nam se tobo na ukro bibia anye no tobo enti omo pata me no ase omo krokro me no na nurse ni buy na omo say na say be ma no ese akosi sen enti o twa nani no na me so na me hwede we a nurse ni sifate na ase bibia si but omo ntime nka nchile me na me so me twa me na nurse ni say be ma na frim eho me hu bibia bi me hu shi bi na me so me fenti ti me fenti ye ni de me hu ya say na nurse for no amix edran komode be wo me say na edro ne ye ayalefo adro say jimi o say den eti me ne tie ye na me kunu nam window na chi ko ade ne sa akoto window na echi obi a wawu no ana me ka che nurse for ne say o mo fra me maami ti no mu ye debate say adro no why na mix say adro no ana o mo say we na mix ye na o say eh mo ko fast ma ba be she na mo fra me maami me hia me maami ana mo ko fra me maami ana say ma be ma ya we mo say be ma ya be twem fa ha ana maami say nurse for no say on be ji ade nti be ma ya onwu okoji ade okay nti o je mudu hospital ana o dim bodu kuni ye mame me be ya wa asante kuna pa kafra bodu kuni ye mame nyasa asante fo baba be tai asante mame tim kuna du kunu mame me be boko se man menene afi fansa to from kra menene tonight ya worried there 7 years but you can't eyi kan ho ye hwe mwatena mfiese 10 years to 11 years mukuta nkoda say yekuta 2 wa yare de mu oden sada onya menene tena asini ti kran pan ne da o ka sembi se be ma no sore wo se ne yafuno wa fa dro ama sebe ne yamu tu etu na sai na mudu hospital to pacho one day pe ehase da be ehase Tuesday na homache 4 ebna da homache 4 ene ehase ene efele say ne ebo 2 ene ojem ahomache 2 ahomache 4 ene nti yede no say jem ahomache 4 da when jem ahomache 4 ewia 2 ene ojem ahomache 4 ehase brother ade abechi brother yeah mpatwai ti ewia woni obi ete ho wo se senior wo si jana nine no wo ja wo toilet so wo ja wo form ana wo yam to a wo ya ha ne nyina na mote ho na wo bu nso agu ne ho na na ye koye bibi ma no se wodi se wani ade na 2 o'clock ansa na ye mo se onko hospital pacho ahomache na ene ka ase de na ko hospital no say onko evi say owo edra onoma etwa private na ene ni nyina ofaye no ekoso o say sebe wo ye funu kwa say cholera kwa ye wet say we dehydrated na ni nyina o dafie na oja ne nan predu do say empreben nan asinum na ketwa Debi na enye ketwa ti ade na mutena ho a ma bra mumudi ni do hospital no hospital kwana no na ojemu ho kora adentia pacho ne kasa ni nyemu ono na so eden tabi yarefo aso eden no de kanyanka bebe na adwane ayaja ayarefo hospital nyenia o yare nasem na wo beka meyemu se me wo kola wase uya maame no ba me dem se wase ade brel obatan wate se ne bayare ka root adu sen na ekosen munenam he wase call try wase se ne bani wa aso ubetimi de na bora na busia fie ho maso be na ekoso won wase nentem die na si pacho maso no bibia ni wa menene ntam da menno me nkwa ne ho hyehyew de but menene ni
Every me wo me ba na ye pa wo ne ye abre pa nti me ba first born no e ba ye no na ama edo beto me ne ma ase on ntem ase kan one we kwa ye friend no okay say adwoa me wo ameko every say bia ma sa ba be kan ho me ni problem bia me ni ti eba ne sen na wate say ne ba yare a nye yare no no odwene ho na mo odwene say owu a hode ne beba mo yaka pacho me ne nyaka da me ne nyaka na one frɛ wase na woma obi ba fie ho ne be frɛ wase bona mane se ne ba ne yare pacho emu ho no me yesa me frɛ no na me kru ho adin o se hwa ne mama ne maame na wutie de ba ma ne beka sesi ahun se ne wani na no ana akoto asante amamra muso de enya yize wo wan frɛ no maame ne se wante se wo wa be ka kire no se ne ba na ye yare ne ye yare wo ono so fa no ma se bia ne hododo no okọ hospital ba we de wo do hospital no we jemu tese na nya yare a yedi ho agoro yare a yedi ho agoro no eno kwa wo kwa wo ba we de won koda hospital mpaso mpona we jemu wo odu hospital no na we jemu tese ne yare no ya twentwen ya nase ti na me busa sa adenti na wo se basa pacho wangu ewo yedini ra hospital ho no kaka omo je ne to ho no anche no musi wo film wan film wo fie ofrim wo hospital ho wanum kasa se uja ho ne ebusa ne card ne card ana nurse ni pentem ehọ na nurse ni ne beje card akọ no uda wani no ote se o se ukunu ejem ehọ a ukola pase teacher se mo ani gina wo hospital ho doctor ni kura ntumi anya ne sese oyama no na wojem tinache se yare a enya yare a emre what na me chona say o yare won ho pacho ni yale bia nti eye de no tumi jemu sa pacho me asemwe kwa me dune ho a menti ase se yale a me sofo kra ba no pa no ho dendenden ama ono apega eda na sofo te ya oba ya ne ho dendenden ya sofo ya na de otime ba yo otabesasa tinye se wo frɛ sofo se sofo mebo oja ye oja nye se sofo na okɔ frɛ se o mebo mpa ensra hwemu a na otwam ewe yenim ho ana o se oduru ho no sibaye ho to obaye no ana obeto no no se na obɔ mpa ya na no atam na konwa e de akosi sofo nanim ama sofo na bɔ mpa ya ama no to wie no no asole no se opese woda fom wo kakra ne ho enye no te se de oyale peche ne ho ya nwanwa pacho ajimin semi hu bida se ye diskaton kwa ka bibieska obi akamekwa akopa de atama bema ya every semi ne bema ya obi ntu ene etiem bema ya madamfo mi kunu no ma de nyina de oni me ne bema ya super mazifu otie bebi amekwa asori so obi ya dance ya bebi amete obi efie kura ya timu kura no omunyina ya witness obi nkonja obi matese Saturday wenya visa nko wako Canada ene patro ni pejama mi we eni ne visa ni nipa wo baby ko said week a wo be kwa bro week a wo be tu kwan yakọ Canada no the Tuesday the first day baba ya man how many years ya ba the 6 years when you 6 years Canadian visa sana memrenda no be tu kwan akọ Canada ama benyano ntiese wo sister ana ni kunu amutwa ticket the man brother kafra brother wase me yam ya mintimi nya me nan tim nie so ofa bibidro ba ko obu no tot mienu miensa ewurade woda kete so
afei ɛba sɛ nsuoto pra wɔsɛ ne mpa so nyinaa yɛpagya no a ne di so ogya ne nan ama adekyee nyinaa na ɔkɔ so egya ne nan yarefoɔ no nim sɛ normal running stomach wafa na duro still ɔrane ne yere nso nim sɛ ayamtɔ wɔ deɛ sɛ nya deɛ sɛ eboku mu wafa bag asi hɔ wani kyerɛ Canada wo kɔ ara kana nan brother to memne dantam wawu na wɔtwe da ma wokɔ bi na wɔtwe da no kɔ ɔma ampere sɛ meba woka sɛ wɔ mo a deɛ na busuafoɔ ka yɛsɛ waku no ho ane maame mo sɛ ɔmote yɛkɔ ɔmode nsa bɛsɛ ma yie no ɔmote sɛ ɔyale 1 month me ma mbɛka nkyerɛ ɔmo enti no ɔmo ni me ne yie biayɛ ɛma me ne mabusuafoɔ nyinaa kɔ ma ɔmo wɔ yɛtoɔ akonya ɔmo gigi ɔmo to akonya sɛ ɔmo ni yɛ ne yie biayɛ no ɔyale me ma mbɛka nkyerɛ ɔmo enti no ye free hɔ anom kɔyɛ 1 week poster no ɛna ɔmo de bɛbɔ nti ade akye yɛn saa day no na edwa no kɔto a asante ma ɛna ɔmo frɛ ɔmo ɛna ɔmo frɛ na busuapanyin no na busuapanyin sɛ na yere ne me ɛna ɔmo sɛ na ade na ɔmo nim sɛ ɔwɔ yele na mo yɛ ayie no 1 week mo sɛ mo makuna ni nim maybe ɛna ɔso ɔno kora na wɔnim enti na afɛ no waba enti memra mbɛtena mo nyɛ ayie na 1 week no yɛduru fie hɔ no ne bra one ne nkasa 30 years America lottery buy me kru ne di kan win first saa time na ne bra no so e wo score popular pa e ma ne ko no ho se nko mo ano na nko fa ne nko root me nyi ne se wo be ko ho a e be boa o hu de ne ehwe ne nka o te ne America no ka wo de no me say 1 week yes o deɛ na busuafoɔ ka yɛse waku no pɛ sɛ mehu sɛ wode kwan bɛn so na aku bɛrima no deɛ nti na yɛ wokura busuafoɔ sɛ waku no nti a na wɔtwe da na yiyɔ sɛ sɛ memne nda yɛyɛ na yie mehwɛ mu poster no so kunani a yɛayɛ wo ho adeɛ 7 years wodine nim bɛrima yi so wo ne na wo deɛ nti na ɔmo sɛ waku no ɔmo sɛ oyale do mujina so ne so oyale ma mbona ma mbebo mama ne eno anu omunyina so a fe ne sei omode bo me kwa adra sei omode bo me an sei ma mbebo mama ne ti se ko bo sei wa sante amamre mu a ye kodwa to a na wotwe da ya mfrawo mokoya na manko ya kodwa to an premiensa na wotwe da wokoya na wanko pacho me koy mokoy die ne si wo ho eno yɛkɔ ɛyie nase no mekɔyɛ entɔkwa yɛduru wɔn de entɔkwa ne bra ba panyini ɛso wɔn pene ma me mafie efi sɛ mesuma adeɛ bi ayela ɔmo sɛ ni kwan sɛ me suma adeɛ bi ayela efi sɛ me bi anyela enti ɛno ɔkɔba ɛkɔyɛ gidigidi ɛna akyile no tese usu no kura de ntɔkwa bae ewo we de in fact eya sɛ wo kɔ Canada ba akɔbɔ bra edia behwe busua ma busua nyina yiye na sa week ni ma o ko eye Saturday ne Tuesday so na wa ye efunu atwa na nanu won se ye asemu yi anu ya ye ma busua fo nyina ya ma mo ya ko nyame emfa wo fa yaw ne kra ensie kusekuse na okunani nso won cheche ne were enye sie yi ekwe ntwa na meso nda wi akra